se papa paso guso sha Adom TV Badwam dwumadie no mamboatema ene Sandra akapo nso ye do mase ahosepe no omode abrain timi ye sure se nanka as why bom bisa no at least what ne me be release pressure ne kakra so ho de do so no eye afisem ne ba bedi nkomo efa ya brobo mu na apomuden de ne de ya na huhia fi so nya apomuden pa na obetimi aye bibia wo ye ne mom ansa ne ye bedi san komo no me na aboafo yase if you say wonti ene yeti adwamu sabrinti St Andrew Senior High School for Obatan who so hwehwe Senior High School about ene mamen kamfo St Andrew Senior High School and fama wo mo boarding nti mfa ho ne baabi a wo ye hia ne so be first St Andrew Senior High School for now no one more adi and so wo mo ye courses ni nyina bi wo mo boarding wo mo day ti baabi a wo bia no utimi ne St Andrew Senior High School for Edi and so Care Kits toothpaste and also a dry literature nkura na se we yam kura edie nti obatan hwehwe obase anopa ene anumre a okwa akoda last no obeye a obeda onidi biem ene so we hwehwe ne se anumre it is a wunya Care Kits toothpaste ibi mano dia ene oba no kaka bie no wani no benya problem bibia wo se ne sina se no edin ahodin wo Inti kope Care Kits toothpaste ni bi ukoba bia obisa Care Kit a obenye ebi kidi mini syrup nso ewo ho ye nkraduro akra wo se onidie de ohia ye kidi mini syrup no bi onum bia e mana hoden emodidi fine ebema wo obatan no so watumi ada ye do mo ase papa Piwak Healthcare omoso ewo 3p garlic mixture 100% garlic and ya train ensure no ya any juice it's me show say u person boost your immune system u here 3p garlic mixture ni be high blood pressure and our person control no 3p garlic mixture unu be beboa say o menses na u bu nsa na ya wo mu a u here 3p garlic mixture ni be na fe wanom yen level o sugar level no ya manenye normal so ma ya nom 3p garlic mixture wo ho a wo na ye tichiri anansi acheme nom ne ade wonom 3p garlic mixture no so ebe ko stroke ne asthma enyawa hodo yenkope 3p garlic mixture ne bi enom dodo pa no opa bi etu akọ kanshi Kofi Sam ena fe kens wo kumasen so Dani Herbal ene Colina kan so obenya bi ho abet some pharmacy takrade AA mensa sunyane ye green light pharmacy free Piwak for 0248 928 824 0248 928 824 and 0201 000021 0201 000021 na one Piwak one Piwak Healthcare our makofa 3p garlic mixture abano na one more day and so nyuma ko yinti ena fia amankwa tamaklometi adwam de afisem dwumadie yi ebro na happy birthday enko Emma Angela Anan Ewa Angela Anan Ewa unua penny Priscilla ho ene free eba ene abusua ni nyina wo maame wo papa ne abusua so mo show Angela Anan Ewa happy birthday nyame enhira na onye okese pa nti dia medru so Dr. Jenny Mboaten agenedwa edada ofri Nsoroma Herbal Clinic no waba ene ye ni bedi enkomo nti ma afidie no enna Adom TV ha whilst I will tie no ya videos bi beto ho na fe de wo ka no wa gina video no so adanse na di kan badada ti so pesa so ye odanse ni dia ene etie nkomo yi na yare bi e ha wo no ye be wie na odwani a kire Nsoroma Herbal Clinic Dr. Jenny Mboaten no pay ye mo ache na bibia bokọ de ye de nyame ase ho so ayefe dem se birthday na wo mu na medasu wo mpa medasu wo bia to mene me yire yedasu wo mpa nyame nhyira ma ebo Nsoroma Herbal Clinic ho tofa ma ya hwefo ene ne dedi kan ya otiye yo ai ma medasi bio ansana mebo ne tofa na meka bibi no mefa adwakasie so achia atiefo ne ahwefo nyina na asida PSC ananche PSC nso akwama Ghana man ye papa apostle Dr. Engineer Kwajosafo papa ye mo ache ebru Nsoroma Herbal Center eye bia bia penikasi amebo ni din ada na sie na ode ni nyansa ni nimdie akeka ne emasi ani aye hwehwemu a ode aduro nwanwaso bi aba akame aye se bi ni wiase ba bia
se ebibiduro pa na habanduro ye di bedware ye betwe yade afiri ni padua mu de ebi nsida na se adwumadie ni edi no Nsoroma Herbal Center eni se enura ode aba no ye keka bom ni ye keka sie ni a ye di dware ma etwe ebro ana yade bia esuma woni padua no ade obekonseye do no eyi ni nyina ba bonte ma onya ofa ahodie. I see. Any abobo nyarwa no so any said the mudi mudwumadie e won Nsoroma Herbal Clinic. Ohima nyarwa ne de metimi aka se enam ye papa nimdie ni nyansa aso nti ye de anka yade no a ebinum suro se de nipa konse do akese no eno na ye yesumugu yesisagu sumna so yare bi ti se cancer, all types of cancer, brain tumor, bibi ti se sickle cells, epilepsy. Ye rera babia sa wo si unufu ye betwa maso da se wo si bia me wo cancer na yare bi hye me widiem me twa mfoni ahodo achi yare sabe ahodo me ye ne hwe yenye ye fu ani kire Nsoroma na ba be hu se ye wadom kase bi wo Nsoroma Herbal Center. Nti ye hwe kwan amofa so tu nyarwa na se ekwan ni bi ne se ho no ya so ye ho no san se ya yare sabe ya enti ni edi kan wo ba wo beje card woje card na ye benya o vitals kakra details kakra wo card ne so ye be check UBP ne ne ekeka ho nyina enu achi no wako hu doctor no akoka wasam a kire ne nti wa ma ne bom no ene be che so ye ma onye lab we ana onye lab we ni aye hwehwemu ahunu se ne awo ka no eye no kre ebia na ne awode wo wani abukura se no na ede wo kro no na enye no a nti ye lab na ye behu yehu anu wi a na doctor atwera ma se bia kokojare adware no ne thousands na na se bro na ye twen free mu no na ye papa ma ye de enubna ahodo bebre na akeka bom ene enhahama na ya hibia ma na ye nso na ebi nsusu ye dudo ya no a ene oba so ye wa baba be hu se adwumayefo gu ho bebre ada se akese ye no aduro no mu enu aduro no wo ho a enti se nura ahodo mienu ni ade wura adwaye a yesiesie baabi nso kama ukwa baabi addressing room obesesan ho no apanda we ni ka bi ahye se ne asebe omo adeja wo bedwuma na se omo adeja krasa enti enum no yedi ka tu aduro na ya no ani bi egu ho ye be kyerɛkyerɛ mu se ne aye be yeni ni ahwe aduro ni bi de egu ho ama ho afo se ne wura wadwaye a wo de ensuo gu ho ansa no watwitwi sapo ne semna de adware no ye ma ho fo ana ne ayaye ne nso no na no so ye de asra ho nyina besi fom ye de sra ho na ne ya hya ase etu aduro na ye digu ho kane no ne etugu ho amunum ho no a enye se wo kwa aba na ebro na se thousands na wo mu bia no na EP ba EP free ho no so na che se wa yare sa no ana na wonamu no nti no ya no for how long bi bebusa se nti adwaye no te sai adwaye a ya bia to mo bi agina mu ana se ne adwaye ne ti adwaye no yesi na hodo bebre enti wo dware ye dware wa hawi a nipa fofora wodi so no bekwa adwaye fofora yesiesie ho na che se ya de nro apepa ho nyina yesiesie ho kama na ansa na bia ofoforo nso aba enti wo ba wo ukura wotawa na asa wanda wenika wo beto wotawo kuma bia wi a wo de bepepa ho no wura ba bia se wo sesan ho no wa sesan ho enti e ma na fa wo ho ene me ma ne nso so afa ho aye wadwumayefo ho a wura ha okudware no ne yesiesie ba akom wo be pie free mu no ofoforo nso so aba besisi ona wasan ko baby foforo nti enye adwaye se mo de aduro no adware ye hwia mu hwie no ma nsuo gu ye ho ansa ne apepa ye ho me pa chane ya ye shawa wo ho a obehohoro aduro na ba we de ani nyina obehohoro ni nyina nti se obi ba ho no mo be take how long ansa na ne ho atumi e de na wo be hu se de yare no afri no mo medasi biem ni ye de be hu ne se ni edi kan wo ba da no a obedware kra no umpie mfra dwaye ho no ubehu nsonsono ye sanse oba ne ye fa vitals na ye wo scale wo hokra obegina so ame ahwe weight wa obedware be wie no hu se wo mu aye ha ubese gina scale ne so biem no se wo we be se 8 a ubewie no ubehu se wa ba be se bia 70 ana se bia 65 umudro na nkasa na esobete na emumanya de a wonipadua na efon ama obi ehunu se udware ye no wafon ena ebro na free umu ba no eno so se ukosu dware a obehunu se wudware na hyase na ade ne ba bebre
Enti wobedware be ye mienu miensa to aso no be se ne eba ne kakra bi ebedru ba bi no ye de aduro ne kan wa bibi akra ma bi woni padua na nkasa mu so wobenya atenka bi kire se ahoto aba okay ti we nkura ne mpanifo nyina aba obi e timi dware bi okay nemu akoda wonya mfie enum de ono ye ntimi nware no ena oba wa fa afuru so pemfo ono nso ntimi nware bi de no fo akwara tua ne no fo eno de obetimi adware a enye wo hwe okay brebe na Nsoroma Herbal Clinic ebie eye adwuma na omopon ye shaase anopa no nwotwe na ya pon anwumre no num ne mpo anwumre ne kura na se nipa wo ho nko ana so bi wo ho a ye nya ho se braso ne ye pon ye behwe okosi se wo beko ena ebia mpofiri mu ya pon kura no na ohaw bi nti obi dimirika dwane ato anya oba ye behwe na manako nemum eda joada ekopum fiada de ye shaase anopa no nwotwe ekopum no num ena meme da de ye makra kwasi adanso ye shaase ewiadu mienu breko a ya pon asore na no so ya pon anwumre no num okay enti emfa ho ne sade wo yare no tebia no motie debi wo Nsoroma Herbal Clinic nko abenya yare na sade wo chire de mo no enye dura bia me ko pharmacy na herbal shop bia menya bia to enti sa ba bia nemum sa se ho nso ya sabe enti ye wo habanu na hodo bebre ai no nso bia bo yare sa aduro no ekum sayare ne nkum yare bo bia enti bia obeba ye be mo test no ne bia emo bia na bibi se bacteria bi ena hawa ye waduro nso ebetimi di amawa ebetimi ekum saade ne nso so afri ho enti oba na yade sese ye ma waduro a ye ma waduro ka ho obi okura na didie mu ne lifestyle bi na de oha oba ye woni ba bi nso oho a wo nso ye de o mafa sa antitie nu a obetimi ni watena se a kire o se we beboa we moa odi we anase sa pepepe okay ba obi betimi aba bi afie betimi anante aba ho enye adware na mepe baby a me amepe bibiduro bi nti se bia bibiduro etimi san yarewa bi na metimi aba ho se bia mepe mo bibiduro we bia ho de mo benya bia mai mepa cho betimi aba pa akwanya ne da ho betimi aba san se ye wonuro na hodo bebre ai bia nso ni juma edi ne nyina na bibiduro na makeka bibiduro nko a haban nuro nko nti so obi ba na odware wi a okonso yesame na duro ana me kire se ebegina ne nkomodi ene ne bedi so ana se lab na obeye no se twase ye ma na duro ka ho a ye ma no se bia akwankyere bi se dietitian se ma ye ken ne se kire no a ne ya kire no ne yense se bia ye ma na duro ne ye dware ne nko anso yetime ye ne sama oya akro no okay ti de wo kan mama tie ne se enye ka bi ene ye bo dawuro se Nsoroma Herbal Clinic ni because ye kan say ya adanse ya se na no wa ha na ye nya odanse ni ba ku wa na obi afakire no so bo fam sa no krepa e me de se watwe madwen asisa de so na nsentem na nipa bi ne na mashama pomu ho ese kantanka duro ni bi ni kantanka duro ni bi ni Nsoromafo duro ni bi ni ukọ so kokodware ya ne ano ansu ehye sa ne de dware wow yes udi ka dware no hohoro honam nani ansa na ya hyewoda no wa ba ma ye de duro ni so dware na atwebro a wo mu bu nipa be mienu miensa bi fa so ansa na yenya sante ye okay me ba ho biem fa che me nti ma me fa Nsoroma Herbal Clinic number no ento edwa 0244 928026 0244 928026 na je se Nsoroma Herbal wo mo number no ba ko ka ho biem nso ye 0546 735522 0546 735522 and 0245 062 131 0245 062 131 and 0551 752 224 0551 752 224 Nsoroma Herbal Clinic for contact number ama ono hwe screen na sekra no a e wo ho nti nkoma ye die mesro bibi wa kire na opese wo gimu nkiremu a na wafre enti no mamenye wasem etwa to ye nhwe bia Nsoroma Herbal Clinic no ebiwo yo Nsoroma Herbal Clinic nkrabata edikan no wasantimem eye kumase nkaria ferry udru kumase ba bia na ofro kasa okon karia ekwam no aka kire driver ni se obesi wa ferry wosi wa ferry na obisa Nsoroma Herbal Clinic a obia betimi a kire obabi a yewo ena nia ediso nso wo kaswa air central region wosi kaswa interchange na se a
baby bia ofri baby ya no bisa se ukọ Obomo road Great Lam Temas school kwan so bia bia ye frɛ ho Masalachi Junction ho nso si ho na bisa Nsoroma Herbal Clinic anase Kantanka Herbal ho a obia ebekiro ne ayewo ne say atran emienu Kumase ene nkran ha eno pe ehope ne na Nsoroma wo okay ene na ye fancy here na wan so de ni amede etwa to ne se sisi aye mobile van nso aye ready enti obi wo ho na ebia bibi nti wantimi amaya so ye ho ofa number yi mu bia na ofre a ye no bedi hun kita na ne awo bia no ya besomo papa if say ho se ye besomo my Ghana amishiramu eda se papa akwa na de nchi ama apostle so amai eda se Nsoroma Herbal Clinic for Dr. Ejeni Boateng ye de di nkomo no screen as the numbers in the ho frɛ na nchiremu bia no so ye fa emma mamene doctor mfansi ha na ye nkomra abayu and stepfather se ye punish ni wi akire punishment the way call no ye ba ne ato asansem no so